Then Adom Kasee ama no boni eto nkra edifiri Nkwanta edba se mranti bi egu ne fi ho no mo ebinom ebuban adwane na sese am no Kasee posi adwuma no aye adwumaden asese woni akwakoche se nimpa adwane no mu mienu a woni ede wo mo kwakogina emra no Nipa mienu bi a womo edwane ye de free afiase ye no ewo Nkwanta police station Nkwanta South municipality woti mantam no emo no amane ba yensa aka ene se aposifo asanso so ayere womo epechi na sa nipa mienu yi ba ko wom eye kronfo tachi amwa ya ne din ene Mohammed Kadi ofofro ka ho enso so ye Steven Asamwa ya wono so no odi defilement ko edu ebo no na ekru ba ko ewo Nkwanta South awode won ho ekosie ye no eho na aposifo eto awomo the sent no ne dwafo apnada nwumna no womo edwane de free prison no nipa miensa na aposifo no asanso tumi akire womo no panyina wodi kan ya wo kire no amane ba eba ene se akwakofa parazon anom no for we so bosumede toso do miensa wa fimpino ne do no miensa ne mo no wode na ebeko jase kan security court na kobo no koedu we nyina enda nchen no apose dwumayefo a wo mu ewo Nkwanta South egosu ahwehwe ne dwafo insia won so so dwane ye edifu afiase na nya de sa aposifo enobia edinkomo edefasa nsem ye ho na so mo de to Ghana de hye nyina nim se wontumi mbo wo mu na se won ma wo dwane wo mo ne mbia wo mo ehya wonyi wo mu asutiri